Afeyenko Asante Akyem Hwediemhemaa na oba hema owo Hwediemhemaa eno wa Asante Akyem North Mansino emu ene nana abna afra no a wotoso mieno na nana hema de afutu ama awofo ne womo eye ahwefo ne titru ye awofo ma no se won mama no won manyina na emum emama no de won ma wani nko won ho pa na ebra wonyi no won sabuo mu ne wahiade mu no awofo hwese wode bema won na ma won ba no so abobra won awofo no wope na ebeso wani egusu tu nkwala no fo na afutuo we so koma me fo no so oba sha tare bi na nye na mehia no na metia no se onko fie nkosesa no ho a emfa bufo nka se wasoma kwala no na wo gi ade no na wache ene opia kwabonten no hwese na tade no eye ene o ma ne de akọ sente sa na mehia na bonten kura na mema ne kwan ti egusu ene etichafo no eko school mu ho ne emayiwa ne kasa so bi ka cho se wo pew wo de wo fere abra me ho boko ba ka kire me menya nkwala mi no o ma ye sa ade no e ba sa na me ko be ma no ho ma frɛ ne ma me ne papa sei na wo ba ka kire ni pasumasi sasem bia techma wo no ho a e ya brante no enti no enema esesa nkakra se ya mfa sa akwan so ama wofo no so amoa yen a mpewani sen no amoa afutu a de bia me de ma ema no ni omawofo no se omo mo de ama mo ni ko mo na mo nya hwe yie se ne be ya omo ko fa sa amane yin to omo so nyinsan no enya bone nanso unyinsan tama yin se unyinsan na aye bone ama omo nyom no enema bebre ko so omo bra bom na adesua bom ntumi nsua ne yie enu ti ye bia school ba ye die ye nya hu se nyinsan bi sa wa ha afei na ye be call rounds ni ahwe se ye benya obi sa o mu a nanso sania afutu a ye de akwa ma awofo de sania na hema abɔ ne homode ne de ni se bofra no be ya sutie na mo dwane afi adwamambɔ hu sania be ya omo nkofa mprewanyi san bia emma school no so mo just no mo nko school no ano ma ye mema sem na ye say school ne mu aye de na nado mu aye de o tia fees no so ma ye nti no omo heso no mo nko wanyi no wanko school no bi na akwaye mema sem na wonye mu dia betena fie o ana ska sam so wan eden to so yire ho na wo timi ko school no bi na wo so nya bibi hye wo nse wanko na wo tina fie o nya obi na be kwa ble na mo wadi ye da ohema na ase wo aye nkunya kura anye bo ye board kura bo ye choro kura ye hu so